se mayintu galamse biem ewo man Ghana mu na so kopie mu ewo achim pawudua ntia no chese nipa bi etu galamse den eno nam so amana no mahemfo ene ade hye wo no de ade sede ato aban enim se aban emfa sojafo emra krom ho no Amankrado na ya mensa no yo hene a oda achempa wudukuri ano ono na orekasa yi okirimu a omanpanyin de asi nani so a orekon okoden si won a wotu fom agudi a Miranda ho no obetu nyina ase na won mantem ho nso oreka kira bansi nipa ni bi hye ho a won atu won so saa won ayo nga adwene si wore njae ne a wore ye wo ho no enunti ode adeseredere to aban animuzi na sojafo a wode won kutia galamse no omomodin ano won mra achempa wudu na won beboa won esanse won a woto wona nkasa no ne yere koso wo ho no won ani nye ho enti si asojafo yi ba ebetumi aboa ma won a wotu fom agudi a wose nsu ne ade wo hoyi won afi mantem ho osande adesrede to aban animuzi wosre nara esanse nipa yi se nsu na ede o yare bre won ne ade nti no ayare sabia bia ni mantem ho a ebetumi aboa so won yare ya no alamse fo na ma ye kwan kora mpo enti yentumi ho kwan kwa yede won ba fa so womo bana se ye ne won kopem sokura na womo kwa eni na hibia na womo asan ba nti sawo ha no de edaya so wa ha no papa wonpanifo no ndia womo tia womo tuni papa won sonso no ye kwa ne yasan ba aha ni eni mokoduro no womo kwa ne yasan ba womo kwa ne yasan ba enti yema aban so tenso a emse ebeboaye na fi so junior high school nso woni bi wo mantem ho a ne nyina wosra ban si ombra mbekọ wo moa se na be ya mofra e wo mantem no so benya school so mfa so no so ya pemo so a ba bia ya du no emse ya ho de kofom nti ye besra aban ne mpanimfo na wo mai ba ya moa kakra ya de ya ntoboa ene ya kilo kokon samanamani ade ena ja ye nyina ye nkabomo na ya de yesuku no na no tumi nkwani mu papa aha ejanse what is called clinic no mani ade nyina ka ho ntene ye wi kakra na ya wi kakra ti ya ho de nkofom ni ye pesa aban so tene oba ya yemoa suku no se teachers quarters bie ne ho nti ye timemufo no na ja ya boy ho modena ya de ankrakra dan bi aspe won inti sa tenka no so se hayen kakra